kakra efree menhia ye nana hima ekọ ekura ye ne doti ye wie no na edru se amane ne amamre kwan so no nananom tenase no munim die mu da yeso bam na afi ye pe obahima na obetoa dwumadia ye nananom ediye se asante hima nenra na yinya enkrase ise die da yeso na bam yewra kasa ama yenya sante hima nimsa amane kwan so no ebase ya ntiase ne pa no na wo se ye nimpanyufo etwetwe ho nkomo etie mu yi ene ho enhyehyeye ye de ye nana hima ya yi no ba ebeka se Queen Mother elect nimsa enhyehyeye beba owura pia kubi eye obi a efa amane ne amamre a oti asieye na ipese ntwetwe nkomo isi ye maame asanteman maame ye nana ama bonsu ene ntwetwe nkomo emfa ye nana hima isi menhia kasa ewo ho no owura kubi wotemenka ayemfie su nie machi ja oda ma ho ye de na so nyame adom mo ba de adaroma kakra ye ho ye efra wa enya boni na minim se edu se ya entiase ne menhia nsem no ehun nsem na nye dodo na ne tiase yenim se ye nana hima onya ba bi koye ko ne krachi ye doti ye wie no echiri na ye hwese ibinya nana hima enra ena nananom ayi nana hima se ometo adwumadie ne so. First of all, minim say we no asase na dendie na pese me busa kwan be so na ye di yi nana hima cause one say yen Gen Z for ni maburu no nanka ye hwese okay nana hima enye obeka se abesiruwa kakra obe very active kakra na dwumadie no nasefo nanso ye hu se nana hima ye yi ni na ho odin ne nasefo minim the way amusi ene amane ne amamre kwan so mofa so eyi nana hima criteria ben ena ye kase we di obetimi aye asante hima ye mi da si pa the medical kan se na wo kasa wo ye se amane ne amamre amamre eni amamre ba se na amane aba why intimi mfa amane drink ansa na amamre aba mate pia o ejamo na metrenti yenti yento aso yo ise de wo si kanu asante hima eni nkura hodo amanheme ne abempon yiye no sesere kakra awantemu musa asante de asa sin to metra akunya so no na beka se uhunu muja ndo ahwa prempi no asante hima bi ni bia no na ni chi no kwadi kakra se akonya no yakunya aye sonko wo de babre mpon eni amahire die mu dia ababa wa kra no muse ni yayi no be bi sama sonko anta hema wala baba wa okota pawi no ababa wa saso na be di research chiefs na ablempon so a omusu yi sa bi fefe asante ma di ana di do na hwese ka kibinya baba wa bi a ese ehema na ekro no naka on the home there's a number of ntino hwese die wakini bi no you be a we trabra menka sa na ne fie kwadi kakra ena obeya asante hema ntine pimpi no na ni ya guribi emra na fie kubi ekwa utumfu yi no ihu yi do ba ye ne fie kwani mu saa so na atima bia we yi no ya de dinde na amabo nsu so no ono so mfie kwani kakra awu mfinsie edisia enkron nti bi sa me kakra mitimi asem hase no Odama wo se wadi mfie sen 69 years 69 Aye. okay
na nkyerɛkyerɛmu ni nyinaa no ɔbahema ne dwumadie paa ɛne sɛn sɛ Asante Hema ne dwumadie paa ne sɛn sɛdeɛ ɛsitie no ɛnɛma bi wɔ ha a ɛyɛ Asante Hema ɛna ɛyɛ mo sɛ ɛyɛ w'Asante Hema akɔɔto wɔ hɔ a wɔkyerɛ ase ɛdi asɛm nsɛm di mu no ɛwɔ deɛ ɛkɔ no hɔ ɛdeɛ bi afa sɛ obi sisi obi wɔ awadeɛ mu ntɔkwa nneɛma bi saa na sɛ obi sisi okunu anaa obi sisi ne yere ɛna saa nneɛma no deɛ ɛkɔ Asante Hema hɔ nyɛ nsɛm nyinaa na sɛ ba Asante Hema hɔ Asante Hema deɛ odi adehyɛsɛm ɛne nsasesɛm ɛna otumfo edi na Asante Hema deɛ mfie sɛ nsɛm anaa sɛ obi sisi obi ne deɛ yɛ Asante Hema ɛna ɛhwɛ sɛ wɔtoto ma ne bibia tumi yɛ pɛyɛ nti ɛwɔ Asante Hema hemfie wɔ ha wɔkyerɛ ase di asɛm na Asante Hema so deɛ ɛwɔ hɔ a otumfo ayi adum hene sɛ de bia no wɔn a Asante Hema na wɔn tra se nka nsɛm no nti nɛ sɛ biribi si a saa nhyehyɛ ni nyinaa no na Asante Hema ɛna wɔtena so ɛhwɛ sɛ ntotoɛ no ayɛ kama na ai mo sɛ biribi a ha se fi nkuru yɛ Asante ase no akɔba sɛ ukrum na sɛ ukrum ha wa sɛ biribi sɛ asi na sɛ de kɔ ukrum hene hɔ ɔbrɛmpo na ɔma hene no hɔ na sɛ amaka baabi sɛ ɔde kɔ ɛyɛ Asante Hema hɔ mpanyinfoɔ sɛ wote atwa egu w'ani mpimpi na biri mu nim amamɛ ne amani nti no nse bi obi ma so ano atsra da du Asante Hema hɔ na Asante Hema hɔ waka no ukrum a amaka no na hɔ na akɔ Asante Hema hɔ saa na tie nti sɛ bibi sɛ bi obi sisi hɔ anase obi de sɛ bi mpɛduasa obi di twasetem mo sɛ mɛmɛ bi ano ɔyɛ paa o ba saa no saa sɛ mi na ekopie hɔ a yɛ kyerɛ sɛ obi ana di atem na hɔ na ofi bae nti saa na tie nti Asante Hema deɛ nsɛm sɛ wi na ohwe edie ɔhema so na yɛ kuro no abata kɛseɛ Asante Hema nyinaa no yɛ bata kɛseɛ yɛ Asante Hema. Interesting. Na yɛna na yɛyi no a yɛbɛho amanneɛ korakora na afei yɛde no atena akonnwa so no ɔdaroma ɔyɛ hwan ɔyɛ deɛn ansa na obɛnya saa dibrewe ɔyɛ mɛsɛ aka sɛ ɛnora nkoa na otumfo ebo ne din na adehyɛ no hɔ no no ana no do no aho nsɛm no heden na edwa papa ndi sa ne din abayi die emma ebe na wɔtwe ne binya ne ho nsɛm no pii na kakra mi nim sɛ ɔmo abusu apani a wafiri mu ana ndi de ba makusi de wunua ano no ana wɔsa didi kɔ na kwasi agyeman fm adinkra paa sɛ wuni adinkra paa no wɔ mo fam paa na ɛna wofiri ana ona na paa so na se paa so yɛ utumfoɔ ɔsɛ agyema prempa otosumi no ayɛ ne kɔ sisi island no na paa so ɛno no na ɛsa kyerɛ sɛ na we wɔkyerɛkyerɛ ni wɔ saa ɛno mu na utumfoɔ deɛ yi no nti nkɔ n'anim kakra no yɛbɛnya ne ho nsɛm pii ɛde aba ne sɛ ɔyɛ retired teacher pɛn ana na obi sɛ bibi sɛ ɛkwa yɛ fa so yi wo sɛ wie no wo de ban krunkrum mu die mu no a ana wɔhene no ɛwutumi sɛ wɔne abusuapɛ ne trase ne wɔhema abusuapɛ ne trase a na ɔsisi ntina sɛ ɔbɛyɛ wɔhema abusuapɛ yɛ adwena na no abɛkyerɛ na we de ka ma adehye no adehye ne ka adehye no a kofu Hema Kenya ase Hema ana so Hema ona ya Asante Hema chiame ana Asante Hema jaase ne atosu dumpa ase Hema ana na kromo Hema chiame ba kono no ana na nabu abasa
ɔno yɛ Gyase ɔno so wɔ hɔ no wɔ ɛna Maduafo ɛna abusuapanini nti ka bia ka wo kra de ayi bi maame a ka me sende o pictures bi a wɔ mo gyina hɔ a mo ne koyi saa yi nto mo ne ba wi a bɛsɛ asante ne ɛpene so a ɛno asɛ wɔsɛ ase wi a na ɔne na bɛkyerɛ ɔne na mɛgya asɛ ne na bɛkyerɛ Kumasifo na Kumasifo so na watɔn saa afiri asante mmaa nyinaa na wabɔ mama nyɛ sɛ ɛsomesi na bɛnten ɛna wobɛdi asante ɛhema sɛdeɛ ɛsie no filim di kaka wobɔ nkuru nkuma mu di a mpempii no ɔhema no obusuapani ne ɔhena ne trase na ɔhena aka kyerɛ obusuapani sɛ mehwɛ ma de hyɛ mu no wei na pɛ sɛ wobɛyɛ ɔhema wei ne di wotofo tumi no ma na abɛhyɛ no ɛne ɔmo a ɛtwa no ho ahyia kakra na ɔmo ne ba na asante ne pɛ so no ɔsɛ ase ya no ano so ɔmo no ba na sɛ ɔmpɛ so a asante ne wotumi sɛ wotumi yi deɛ wopɛ biara ne bi di asante hema deɛ ɛteɛ no no Odama yedase minim sɛ eba say na fina te sɛ de okan ne yegu so a ebesua ne ho ade bibre my only challenge kakra sɛ history like this I am limited te sɛ nimdi a muwo yi nyinaa no okɔ elsewhere te sɛ bia amanone UK ni na sefo at least ebetimi the UK at least abofra kra na consciously se syllable so de ye omunim san hihye ni nyina nim monarch we ne ba na Queen Elizabeth ba na we ne fa na ne maame nie na se akwete se kakra bi ene mo na mo ben menhia no na ye te sa nyoma ni nyina endru bra e wo se mo boa ye kakra na se ye kukyire gu nkrata mu se ye te ase yo because ya asantifo yi eno ane say no ayete ne saa na ye hwe ne din say na dey but de ne enimpa obetimi akai ye na wanya ne ba bi ko watwa ne ne ahwedan na efia ampem autosumienu enim so no de enim ne ho asem yesua ne ho asem ye betiye but subsequent ones ni nyina no ebia de betia na akoyete se bia afahye bi ene ebete ye na hema enka anase ebia panyi bi na akwakotia no ba na bakoseme ne nneoma oye nyina mibusabusa yi no kure wom ni se obehwe no na dodo na ye nhye dante ase emfa gabo ma asante de ha ne se mutse ka asante wo bodi bi wo ha komo na trase na sa no muni na ye keka bomu wo hwe twi buso ahodo bi mu kyerɛ no a obiri na bunkum ebiri mi na nifa se kitimi nya bodi bi e betrase na kometu sa na mo no a wo mo wie ni na no na ka akɔwie ofikisim akɔde ne staff team se pa wie na ɛyɛ amamre pa ɛda santimama se no wo hwe santimama ko bi mu si hina upedina bi mu si yikiri nani bi si yikiri nani samamre mu nkyerɛ saa ɛdi de wokan yɛ no kɔ saa nti ne mɛsɛ sɛ ma miti be mi ni bi ho na sante ma no o ma be di so no na me fa mo ho se kakra bi ma miti be mi ni miti mi ama se ya na timi aboa ati ai vacho ye mami vacho ye mami sante ma wudi nka no ni dendi na kusi na nyako kusi amoa wudi mfinhia aduonu so awakonya no so no o ma me dendi bonafi na ne baba ko a wo no a o de poku na poku wa ketechi a wudi nkai o be ya sante hene o sante hene wudi nkai no baba ko be ya sante hene ai no o sante hene o to sun dinu de na nketia timu abamo wudi akonya no so mfinhia du nwoche na o ma me dendi akua chirim o ni mam yenu bidi asante ehene na ba ko be di asante hema na kusi buadum obaya asante hene ana akua free odi nka so obaya asante hema otoso miensa eya akua free odi ade ntinsi aduru nwotwe o ma mede de na nkatia team abamo ne baba akoma ya asante ehene wo se kwa mi okowia onu de no okowia oba onu be kwa o ka kira wo se sisi ho oba wo mi firi wa wura no no abeko nti ono so ne baba akoso no
asante hema a ɔtɔ so nan kura di yadom na na ma kura di yadom a odi nkai oni na di adeɛ kyɛ paa odi adeɛ pinsia aduanan baako 31 years ɛna otu akonya no so ɔmaame ni de ya abrafi na ɔno so na yɛmmani nyinaa bɛyɛ asante hene ɛne asante hema ɔsaa kɔ amepani ɔbɛyɛ asante hene Pukufufi ɛbɛyɛ asante hene ɔsɛ kɔ amesi bibu nsu ɛbɛyɛ asante hene ɔsɛ yɛ wakoto ɛbɛyɛ asante hene ama saba wodi nkai ɛbɛyɛ asante hema ɛna yɛ adu fi ɛbɛyɛ asante hema nti ɔno ne deɛ ti de yɛmisi hira ano no ne yɛmu mani nyinaa ɛbɛyɛ asante hene ɛne asante hema ɔno so ne di adeɛ kyerɛ yie paa 41 years ɛna ɔtena akonnwa no so asante hema ɔtɔ so enum nie akɔso adoma wodi mfinsia edu ɛwɔ akonnwa no so na ɔmaame de akua sɛwa ɔno so no asante hema ɔtɔ so nsia no ɛyɛ ama sɛwa wodi ade mfinsia nkron ɔmaame de ama kura du yi adoma wodi nkai ne ba obedi asante hema yɛ kwakudu ya ɛna de obedi asante hema yɛ afia sapon a wodi nkai asante hema ɔtɔ so nson no ɛyɛ yɛ adu fie wodi adeɛ pinsia nwɔtwe ɔmaame de ama kura du yi adom a wodi nkai nso ɔmaame so na ɔmaame so yɛ asante hema saa asante hema ɔtɔ so nwɔtwe ɛyɛ afia sapon wodi adeɛ pinsia aduonu baako ɔmaame de ama sɛwa na ne baba baako bɛdi asante hema a ne nana afia kobi a wodi nkai asante hema ɔtɔ so nkron ɛyɛ afia kobi na wodi adeɛ pinsia aduonu nson ɔmaame de afia sapon na ne ba mmiɛnsa abɛdi asante ɛhene ɛne asante hema ne ba wodi nkai bɛdi asante hene yɛ kofi kakari ɔkyɛ mpo ana mɛsa bunsu ana ne yɛkya abɛdi asante hema saa yɛkya wie no wɔre na yɛkye ne kɔ sisiesi no wɔre na yɛkye ne kɔ sisiesi no obedi adeɛ wɔn nso bedi adeɛ mfinsia aduasa mmiɛnsa yɛkya obedi adeɛ mfinsia aduasa mmiɛnsa ansa na wɔkɔ ne so mankyire ɔmaame de afia kobi a wodi nkai na ne ba a obedi asante hene na na kɔkodu a wodi adeɛ fɔtɔ de so pɛpɛ ɛna wɔkɔ akura asante hene a wɔakyɛ ɛno no na na kɔkodu a wodi nkai na ne ba baako bedi asante hema na ama kuradu a ɔtɔ so mmienu nso bɛyɛ asante hema ɛna na kuradu a ɔtɔ so mmienu no bɛyɛ asante hema no wodi adeɛ pinsia aduonu nwɔtwe wɔne na asante hema a ɔtɔ so du baako ɔmaame de ne ya ɛkyɛ a wodi nkai tirim ne kankan no ɛna asante hema ɔtɔ so du mmienu yɛ ama sɛ wanya ako wɔn nso bɛdi adeɛ pinsia aduasa mmienu ɔmaame de then the DM the power hina frɛ wɔ ma medi no ana sɛ ne ma to so dum yansa na na fia kobi sɛ wampem a to so mienu obedi ade afinsia aduasa nkron ne ma mienu bedi asante hene ɛna asante hene ma o ma medi de ya brago ne ba obedi asante hene a wɔda so te ase yɛ wɔsɛ tutu a to so mienu ana ne ba obedi asante hene ma yɛ ama kura du a to so miensa ɔkɔ akura na no yɛ a we ye bidi na de asante hema we twa to ye amakura bi ya de motoso miensa we si di ade efinsia enwotwe asa me no na amabusu an feedi o mo fe no atemade abeye asante hema sa me wole ne be kira komase we ya wole na kire asante man na mame chi me ase we di ne be kire komase wi a na asante man so no ne ya ma hini ni na o mo kira se na o ya kire se we na obefa unuaba etu na makura du ya doma to so miensa sa me die wonya dia sante hima utufo maame no wo hima bia utufo maame wo so wanyino utufo enti ahimfie TV na ahimfie radio kaka betimi aka fa ansante hima waba ida sante hima etwemo ehono Ra apia kubi yeda aseminim se egusu no ne ho amane no beboa kakra na etimi ate ase nyame nhira yo
ase mekyia biafo nyinaa na benka agedua bekyia na papa nti nya menka obi aho. All right, nti on na boa ye amane your correspondent our chair the ekoso no nti the ebe koso ye de update me bro say haya ahemfie nti se ekoba se ya ye betie ni yie ne ekwan a etie ne me ana the only thing ni say one document nsema ya ye kan one nim sen ne etie ase fa ho and penifo si ukru say urefi ukru mu hine abenya o yira wo bedwam but woman yira ye say ya nkyerɛkyerɛ ya ye beyira because enen enyoma ne nsesa nyame kra na ya adom ama yira yishraw na no pay yira yishraw na no pay sese kra de eboa ye enie de eboa ye ne say social media nti na yehu de ekoso kakra eno na aboa ye first kra de ne ebo manhia kra usuru but ene de mrante ne maba awane de omu ho agim ama bibia no we cannot pick it.